Arvo ya mama kwaba na yemfamo NYANSAPO kasamfuni so ene yababa bepimu ewo Manhyia efikesi ma NYANSAPO to akra nene samohwa na chese ye maame ye nana yade nyina Asantehemaa nana akonadu yadoma wotoso miensa ni finchi enum a yede ni si akonya so finchi ampemi enu dinsia no ene na yese ye finchi enum pepepe ne no ho fa ena ya sha asa ye hie ene kwasie ye die na yese eye soma ye de na ase chinchinchi de mo twedi amponte kwa fama wata mu nkwanchi tunsu no bo wi na daroma sa wahwe Asantehemaa so ene ahemfo aba na emoma ahemma no ena wonma ba pa enya asemketwa ye ku yanim na bomoden na subscribe na share na like na je wadwon kire fato mai NYANSAPO isane ne badwemba ye kono no ye hwe Asantehemaa ye behwa na afia ko bi se wampem otoso na ase odi kan ye woto ananom akura no ena ye de na akwadi ya dom otoso miensen eba ya oba ebedi ade finchi ampem mienu ene edu ensian me se de medical aka no finchi enum pepepe enia ye hye ho fa obenem bosumi mu ni de etoso nsia yi ede ekokosi ni de etoso du nsia de enya senketwa kra e wa Asantemantem ene Manhyia nene sa wohwa edom a etwa ehia ha Asantehemaa wote adwamu na wodadan ho na wohwe modwafo ya ye ka no dwafo na se ehu maba bia wonmo te Asantehemaa nim sesie ya mohwe ya wonmo him wonmo nsa wonmo kobe ya wonmo ne modwafo na Asantehemaa pipe wonmo no mudi animu ye ho adwomtofo bebre Radan na Hamilton Glorious of Daughters Jesus wonmo so e wa hanom a asofo enintini egugudama wonmo ba no mababa beboa nene se wahwa sese mpaebo na ekoso a yede ma Asantehemaa na nakwadu yadom se otwedi ampo wonkoso na aja wonto ne nkwa enem emfa emazan se edin kwadu na nkasa no bakwasem kakra efa ho echirima kwadu a wodi kan a obedi akonya no odi finchia no aduanan baako ena kwadu a otoso mienu a obedi akonya no edi finchia no aduonu enwotwe ye toso miensa na abeya wotwa finchia no ntina won se asofo okudam ebebo mpaye no so twedi ampon se omwa se ne ebeya nana kwadu ya dum otoso miensa yi ono so bedi na akonya no no amme ansa na obeto nsa afe na watonsa ede afre no yenhwe na yenko yenim na ntentem so a yenhwe aba ahema won maba ansa na neyi nana kwadu ya dum waba ewa Asantemantam hanu no nana nyaako kusi amwa bedi mfinchi aduonu nso 27 years nana nketia intima bedi obedi 18 years dunwotwe nana akuya friye bedi 28 years aduonu nwotwe nana kwadu ya dum odi kan bedi 41 years aduanan baako nana akosua adoma bedi mfinchi edu 10 years nana amasewa bedi mfinchi ankono 9 years nana ya dufie bedi mfinchi nwotwe 8 years nana efia sapo bedi mfinchi aduonu baako 21 years nana efia kobi odi kan bedi mfinchi ano aduonu miensa 23 years ena nana ya echa bedi mfinchi ano aduasanso 37 years afena na kunadi ya motosu nyenu su bedi 28 years ena nana amasewa nyako ebedi 32 years ansana nana efia kobi sewa mpem ebedi 39 years a woko ya nana kwedu abe ene Nyame eja ena eba ene sunsun amen Be
Eti obi biara nana hema nana kuna du yado ono so da radiase eti nyina ye peda ye sampo so na ye da radiase na ye nyina ne ye come on one two 3 we go come on Odi kan do ye no man no ba ji yetu mu no enhira mo amen Oyakopon ba odo ye no ade onu amoja ahuru ye bo ne enhira mo amen Oyakopon kronkron ode ni do hye akoma ni enhira mo amen Ejarefo ohwa na chese cake a edi bedi wudwuma na Lady Julia na ne di animu a wo boa ye e ma Asantehemaa wo mu so mu a wo mu twa mu kama asofo Wudama wono eba ye adwontofo enti na edwetwe wura wono dwomto ebedi akire aba ahema no ma wono de omnim die ebeta akire ene se ohwa ahema na wono mafade ne efe keke obia lazy ena je se egusura ye di mu akotene wo mo fom wono eye ntoma ayaya ye de na kwadu yi adom imfonyini ede yatoma Asantehemaa no ene no mu fra na se no mu di lazy guso mo ba mu du kufita sa media ye wie dwumadie na ase ye de be ma wo twedi ampon asofo abompa ye wi a Nana kuna du yadom wotoso miensa wode nani chirim ewufu kesie ma ebodon ko pepepe mpanyifo besa ba besin kunwa biem ehonum no ne yenya ne nte se achede awodo a mpanyifo eninti na edwetwe radofo de ba ye no na afi wonom eba beda na di ewo hodom nyansapo yem katamoni ewo ho nyansapo yem moso ensi wo ho ehye mobo se donko no ye besa ne mo hye biem na de bekoso wa ha bia no yede eno so ede abremo ewe na ha ena yede wenu esi na yatwen na donko ya se abomoden na subscribe na share na like efamaye abre watwen yemu se wahu opanyi bi ojantenten so a ese ohuja wo ma baba ya Alan Kojo Chematin ene ono so ba wase kwan dada se eja aban dwumadi ntino wontimi ma awia donko na chede wonde wadi ka present dada ntino se awia no no ye ne Alan ntimi ne ahia bi nti eno so na ha Alan na mfoni bae no tepaman hene no wabetwam sisi a no a wokọ no ha woni tepaman hene ene Alan Kojo Chematin ena wo mu gina won ma wonu eyi mfuni ekakra no enya asem keto akra e wono Asantehemaa no se uhu se wo kosi naja uhu se ade na aye ne se ehina no eso kwabrane na edi animu a se Asantehemaa ena chese wo bayi ebi ebraso ene Asantehemaa so afade no na edemson ko eye nrakra edi ani enye lesi nemom eye nra fita fini keka bia animu ena Asantehemaa ofra ya odi ebeta ne maami echi yaka kire mo se amamre mu die ne maami ene nana kwadu ya dom prekope ne mumu no abode ejihire mu oyi ne nua prekope a se echinye bia eni ho a nana kwadu ya dom ni wono ne nana afia kubi sewa ampema na odi kan ya oto anana no wonsia na okura ne maami pa no nana oye ne banso epanyini ene nenyi odane to ya adedie no ababa beto ne naso e ma remfi se ono ankasa no de kwan du yadom idin a dodo na de frɛ ne ye kuna du panni sentime se na wo ye fia ko bi se wa ampem ne ba epanni nti dodo adin a na wo mo de frɛ ne kwa du panni ansa na akonya to na owura nkonya dem a ikonya saa idin na kuna du yadom nti ono no wo de ne din enama kese shebre enye asempetro nti egidi se baako odi ka bedi mfinchi aduanan baako na de otoso mienu bedi mfinchi aduonu motwe de otoso miensa no obedi ame na watra wo ma omudi kan ewo n'anim ye de mbesi wa hanom na yakọ na ewia donko ya se hia medin ene abusua pani owusu tumi